hwe me be se me ka nsem kire Agradaa na me ka Agradaa the secret kire mo ne the reason ti Agradaa wo mu nipa bia wo wiase nanim se te afi so efre Agradaa nanim se efre menim wa onim fre no sa nanim tie na ho se pona Agradaa yi unu kunu kwase ampanyi no mu ntia se me ka twi bia kire mo se obitu aduro ana aduro nipa ne betu no se enye de a efie na wutim ne ka na wutim na wodi dwo ho no menya se wo no emuna ntinu akwa be na fa so nyae na menim se wonim je no nyansem wode wukotu aduro no a anku no baka wo na wo se aduro nya no eho japade na na wanto ankone se wo ba wonya ye pam no ye nina duane ensa mpam no entiade na wuya we se aduro ele Christian chukotu ye enu ntianye ekunu but say aduro na sika na ate ho that the wine ka wutim ayaduro no eka na atim waza Agradaa you know wanga some so abodam woni o my Ghana munti asem bi montage Agradaa mame the secret o muni Agradaa eye Okomfo ba Agradaa se Koromfo ba Agradaa secret o munyina ni Agradaa ye nipa bi a sister brother tieni ye pa wo ye beifo ankasa meme se nkaso bi Agradaa ye beifo na ne bayibo ye kraman aboa kraman na ne yaw na eme se ne bayibo na kraman kran ha me se bayibo no ne bayibo kraman se ye jimi kraman jimi a wopo enti ade bi akraman ne behu bia no esese opo se suban sunsum bayefo na tirimu no eno ade apia bontene enu ntina asem bi obehu bia esese oni bayibo ne beka enkwase asem ewo ho we dan no sese be ya enipa be hu so ndi we bayifo wajimi Agradaa wo asole a wo ye eye baye na wo so de ye asole no listen to me wo ye bayifo ankasa so bi etun ka meka to ye bayifo wate aboa unu ukunu kwase ampanyin no wate ukunu nanim se aboa katachire nanim ese katachire wate ohofo chese enkwase kanjimisem aduro nya na obi akotu aduro na aduro na ekrom pendotu wo na wo ji asantema ba so se wo na ye the whole Ghana konfo no chekura nyina nche na wo na ato no wa benche konfo no che no atnya wo se aduro na anya no oda so da aduro kam munche nyansafo ntenie oda so da aduro kam wo kura ya wo aduro na mahu kwa fa so tonku de sra because wo Agradaa mra wo ba foforo no aye hu sa Agradaa nie no na wo te se na ntwe ba ya wo no foforo na wo te se aboa wokra what wo po apopo ene po what wo no ba bo no asem money and now wo Agradaa wo ye yempo no and wo asem money what tie twira mbeza me ka kiro no wo so wokra wo chima aboa dwan Agradaa yi urukun kwase ampanyi na nimdie ne nyansa wode die wonni bi na brabo ayese bola so no ma no me ka twa no mponche tietwi no wate wujimi aduro sika na wotim no na me mpese wotu sika ntugu aduro eka na wotoye no na kede se wotoka no etoko no se aduro ekum nipa oje aduro ne kase a wo so abenche obiri konfo no che na nso wo krono na ade boye aduro na enkum se wo ka asema eya ma unim die no nyansa emra ho na nyawa oba wontimi nsanso wo horo ne tweye die ne twemo onim ekwafa so horo yese die sa kwase na abeka sa kwase bo nyame ntwa ka wato ho sa na nkwasere wo ho ese apanzu apan na nkwasere wato onim nyanyan aboa nchewo tiefum boa tesewo aboa momone tesewo he o ho sa me da sen to wate da sen no ntoro no sa ho ti wonim sen ntoro kono aboa dwan Agradaa emi ntwa wo ka ba bia wo bia mkatere mamia